finding rest in the family ties. So what the buy and casa anymore or say Rochelle or home or Abusia and Kabomo. Ajidi for Kote Munyara, Esia Christomu Ahmeje. Now Chimu, you were Dusia etosu ensia. Sa Dusia ya Dusia ebeboa menu menu pa chain, ye dear moon churchmu ebebrosisia. Or your dish power would feel, but should be our vocal. You are all kids who would be our papa. Chris Wankasankasamu. Let's all tear Bushian, air Koswa. A billion shoes are so to say, oh, was in a simple baby, don't be able to friend right there. Obejum. Mimamunina Aquaba, a fin so mede and chia stronko a free and aging papa, yes, Chris chain edema, Munara. Yebeko swara so adamwase se de biara da mode mofidie edito London Ghana memenda akwanjefo saba school ena fecho semo empense mu kwota yi mu nyina ana se bosome miensa edi enimu yenu esua Kristo mu ahomegye yaye adusua no mako enum na wotwi mu yewo adusua etoso ensia atifia sem no ose rohwehwe ohome wo abusia nkabomu meyenkutie enyum free London Ghana memenda akwanfo church kwa homra no moba yedi mu mpense mu no ebeto amuso.
Yebeda London Ghana memenda akwanwefo church kwafo ase wo omunyuma wo mode abroyen se yehwe yen adisuan na ye shasia obehu se last week adisuan na ye adisuan bia we no etwa no so pepepe osemo mra menchen last week no yehu se obre ne mpenten kwa ye ti na Yesu Kristo ahye ye mmosese pe ahomeji a anamu edika ne se wato nsafre se yemra ne nchen na ono no konua na emu oha no yemmeje na yedie na ebu ye kon no ono mumu enye so a anidaso kesensempa na Yesu Kristo ede amaye no minimi yesesa adusia no nyina yafamu aba na saa na wotwi mu no yehwe se wohwehwe ahome wo abusia nkabomu ya busia mu ensema wo mu ni ade se wo betimi anya ohome bi wo abusia kabomu me wo abegwafo soronko ha se ya omoba beboa na yede adusia mu mpensem mu ade abramo me de mosomfo Bismarck mensa yawo wadumunti ene wode Elder Kingsford dia boama abeka ye hu wo fidie mu ase Elder ye mo akwaba Dasiminia. Yeah, me free Elder so na me ba manimu a opini kwabna chere Elder kwabna chere so na eti mfimfin no Elder ye mo akwaba. Yeah. Na me nsanifa isupe so eye opini Samuel Aje enso enete menchen hai opini ye mo akwaba. Yeah. Me da munyina sese ye to nsafre mu maba ma ye di adisua soronko se di bre ye ngatiefo ansa na no mama ye nkatenie na Elder chere into adisua ne show ba densa Twira mbokwa me da wase ade nyina mu yaba wanim adonu mu hu adum akunyanenim ebisua hu nimdie ne ne afoforo ache da be yesisi ebesisi ama umaya etoso mi no esro ni yenimdie ne ya hu ofe ene de wo ne de be kire na mu se de be ya wasem no be hite wiase afa na nyina ti misre se japa de ye be ye dia edi be gu ahoma so yi manen ko be biara wo pese ko na ko ji akran shi odi no nya fa ye kuma ne ya dwin na no mum de ye be kan biara no manen furu ho di bia de ye ni asede ni ka bia ma wo twere ambo kwa no di open enye ho ya se tremende na wadumuti amen yebehwe ye nka bosam no adusua no nka bosam no yebefa free etwongoma etosumienu no etwe ye miensa nyimu du nson ene du enwotwe no ose enti odofo enam se munim dadanti monhwe mu ye na wamfa amumuyefo na adasem no amfa mo ankobi na mo amfiri mo aramu timu a motim no mu anhwe ase na mo anyi yen awurade ne agenkwa Yesu Kristo adom ne nimdie mu ono na anmunyam enka no sese ne da amen we ne nka basama a yede beko yen adusua no no se ne madikan aka no se wafidi da hase ya
menyi mfiri ha se sanse saa adusua we ne ya adusua ebeboa me no mienu pa ye sanse ye behwe abusua ohome a ebetimi anya afiri abusua enkabomu ne se wone me ebeye adwen pa se abusua ya ade a obi ntimi mpaw se ye bewo no na wapaw aka che Nyankopon se media abusua we ena yenwo me enfiri mu ena fensi yenim se abusua bia ni wiase mu ase a obi beka se eye perfect ena relationship bia nso eni wiase mu ase a eye perfect ebi wo hɔ a na wakopie abusua bi mu na omo ye nyamsomfo enti wunua no mu nyinaa ye nyamsomfo abusua no nkrabata nyinaa ye nyamsom enti eye saa na wo abusua bi mu saa na aseye de Nyankopon asem na atete wonti niema bi wo hɔ a wontan hu dodora so ekopie abusua bi a sabi omumfa nyame asem enya hwe eno nso eya yehu sene esitie enti ubehu se na abofra de oye no emfata oni ne oye emfata ose ne oye emfata abusua mu nsem taa ye den emu oya ene emu owenum abusua mu nsem timi ye yama afi kurampo papa timi de abusua mu abufu de koto hye wo yere so ebro no oyiri de abufu eti kotehye obi so ensem bebre ene wo ya busua mu enti emma ye ahomegye emma ye oya bebre ene eta hunu wo yan abusua mu asem bisa ne se abusua atete apansam na etisa ye beye dan anya ohome ewo abusua etisa mu eno na saa na wotwi mu ye pese yesua ama begafo na ye krado mu ba beboa na ye di emu empensempense mu ede abremu enti meshase afri Elder Kingsford so nipa ye ba behwe ye ba begina no so na ya kanasem anase ye di abusua na ye ba begina so na ye di aye case study na ye di asua sa adusua we ne eye Joseph sene na abusua sitie eno na ye ba begina so na afi ye di aye sa yen adusua ni Joseph adusua ye adusua bia yinyina yakenkan Joseph wonsem ebebre na wo tracy ni family tree na Abraham ene de befri no so one Sarah se ne yinyina nimye Abraham ne Sarah awo na intimi manti yenim se Sarah ema Abraham ene Hagar ekodaye ene mu no Ishmael pieye anche na Sarah nso de Isaac baaye na fe ekoba na sa yenim se ne na abusua no mu aye wantwi ebaaye ememu eye basa Isaac nso ase na Esau na Jacob enso epieye Jacob ni Esau enso pieye enso yenim okwan a Jacob fa so na da kwan so de kwaji Esau nshira na eno nso ma ono nso dwaneye na Jacob dwaneye na fe Jacob ase no mmerima mako dumienu eye mmerima wawon dumienu ombeye Israel fo musiakuo Reuben Simon, Levi, Judah, Dan, Naphtali, Gad, Asher, Issachar, Zebulon, Joseph, and Onunia Benjamin. Almost all mobile. And this Joseph, ye shed the family tree we, not shed ye see fitty sabe pem samria. Ye be shed Joseph no one some not fear the action of Busiano. Na ya show kwanya be faso na busia bi etise no ohome ben ene betimi anya afrimu na asua ho ben ene betimi anya afrimu enti eda hwe abusia family aye amaka se ka se abusia emu atete apansam fa hwe Joseph no story no etisen o medase emsa de wasi ababa mu ami ehunu se hwe free Abraham so a besi Joseph mreya etum se abusua no mu ohaw bibre wom anibre bre ewom akumakum abam because you read Genesis 34 wa etum se mre bi du ya Dina a no ye Leah ni ibed anasa ne ba Shashem for anasa Shashem kronumu berma bi kotoshe no so ekoto no mona ema Jacob maso ebo pose wo se omo etu anamo na omo kodada kroma no se yentwo mu twetia etwa mu twetia na etoso miensa twere no mehunu from chapter 34 Genesis se omo kotoshe
Simon and Levi kotoshe omso ekokum enu achi etimi se emonato ne adwamammo bi ebeba abusuan mu a afi ekratwe ahodo ewom enti ebenya nsunsuanso ewo mofra no so a ayonkofa entimi mom kabomu entimi mom ani biribire ewom na de twato kora no a eya ahomtie kakran se ekoduru baabi no Jacob play favoritism Emma ope Joseph asem esen ne ma no Emma twere no ekere yen se read Genesis 37 ho eko 35 eko 37 ayu se emne bi du ya o se o ya atade soronkum bi ede ma nti se okika we enum nyina bomu a otimu se abusuan no ya abusuan empapa mu ewom abusuan no ya abusuan agane ona omo ekwan ya omo fa so etete mofra no ede ani birebire abam enti koduru mre bi no na was anuanom no akotan Joseph se yehwe Joseph a etum se ye ka se emotionally se de na tinka sitie eni se de woni afoforo esi enya nkita ho dia na enya nsunsuanso kese ewo no so efise na oya abofra na se yehwe de mpanimfo aye nyina na sa oti abusuam na sa ade ekoso a ebenya nsunsuanso kese ewo so empo gidie a wo se yenya wo nipa mu no gidie no beto sini ahotoso a wo se onya wo nuanum no ebeto siri se de madi aka na ani bire soso beba enti enya nsunsuanso kese ewo Joseph so a ekoduru ase na yehu die eto no enam ni nuanum epo a wo mpo editua no and I say what to Baba Mamma Hussein and Joseph and Abusiana senior CIA nam so your Bob Otiano na ye see a CA. I'm say Anstana at Albeko anymore. So Abraham, Jacob, Isaac, Omunina Busia, Giano na Joseph Efri Asebaye. But what you Busiana said and I make perfect. But Obatros Munswa, Omoyankophobia. Nyankopon ben wo mana se omni nyankopon ayonkofa no emu odin pa yi eno no ye be kira ase ese yo me da se ye ka Hebrew fo ngoma no a etre du ba ko 17 edu enson kopim aduonu mienu a Hebrews 11:17 and 22 wa oka Abraham, Isaac and Jacob ma asem nanso obo obi adin a o se enam gidie by faith GDNT wankase omo abusua aye basa no nti eno kire me se yehwe abusua se de nesiti a mpanimfo a yabobom din Abraham, Isaac ni Jacob wo munya asuahuru bi ewo ne ana ekoso ewo wo mo abusua wo musua bibi efirimu ama wo mu se wo mbenya ahotoso wo mo abrabom so mbenya oje wo mo abrabom a ewo se wo mo de wo mo to onyameso ne namso ema Kristo Yesu ne trene no ode yeden ekova wo enu nti na tweresa no me ehunu se empo omo abusua na atete apansam no edurum rebi no onyamese enam gidie nti because ye hwe Yesu ni root a onam so bai omnyina yebobom din wom enam gidie so nti na nyese basawasa ye course wo abusua no mu na nyese ohawo a na ewo na nyese ni biribire ani akunkum a na ekoso na emum suahunu a wo munya firi mu na fe wo mutu anamo wo Kristo mu nti no Yakopon de na adom ne na humobro no eje wo enu nti na omudin ewo saa ngoma nti yenso ebeka nse hope a anasa ni da so nsem a eho ma yenyina yo me da say ma membra opening church so era ya hwe Joseph na sam no na boase na se ne esiche yenim se so kenkan Genesis 34 no e de konyina na afi Joseph o time by e ma ni nuanom e kire no na nka ombeku no krampo no mo yes no ye nton no nkomo mo ton no fa twamfo ni kire yen o hwa Joseph na na tinka be ye na sen abrana wote afunponko no so ayede na ekọ se akwa ewo Misraim no Joseph asem de o ka eye wanwa se de menu ya chechire mo no abrabo mu nsunsanso enti Joseph asem de o ka eye wanwa se de menu ya chechire mo no abrabo mu nsunsanso enti Joseph asem de o ka eye wanwa se de menu ya chechire mo no abrabo mu nsunsanso enti Joseph asem de o ka eye wanwa se de menu ya chechire mo no abrabo mu nsunsanso enti Joseph asem de o ka eye wanwa se de menu ya chechire mo no abrabo mu nsunsanso enti Joseph asem de o ka eye wanwa se de menu ya chechire mo no abrabo mu nsunsanso enti Joseph asem de o ka eye wanwa se de menu ya chechire mo no abrabo mu nsunsanso enti Joseph asem de o ka eye wanwa se de menu ya chechire mo no abrabo mu nsunsanso enti Joseph asem de o ka eye wanwa se de menu ya chechire mo no abrabo mu nsunsanso enti Joseph asem de o ka eye wanwa se de menu ya chechire mo no abrabo mu nsunsanso enti Joseph asem de o ka eye wanwa se de menu ya chechire mo no abrabo mu nsunsanso enti Joseph asem de o ka eye wanwa se de menu ya chechire mo no a
ɛna de Joseph aba bɛduru saa bere deɛ na bɛdu na anuanom yi ɛnam deɛ ɛbaa yɛ ne ti no na ɔmo papa so pɛ Joseph asɛm ɛne da yɛ a wɔn aso so aka kyerɛ ne nuanom a ɔmo bu ofu sɛ da wo nti wo da kye ɛba bɛsom wɔn na ahyɛ wɔn so fi sɛ busua na ka hu sɛ busua na nyɛ perfect ɛnyɛ dada na wo yasa bɛ enti mmerɛ ɔmo hu so wɔ ba pɛ no so ɔmo nyɛ no ɔmo sɛ hɛn da yɛ so ne na ɛdɛ wɔ ba to ɔmo pɔpɔ na ɔmo kyerɛ no ɔmpɛ sɛ ebi kuno na Ruby ɛyɛ ɔmo nua pɛ na ɔsi dɛ bi ɔmo yɛ nkuno yɛ mo yɛ mfa no kɔhyɛ amena mu ha thinking sɛ obetwa no ho aba bɛ yin de na kɔma no papa na nso ama ne saa ɛna ɔmo tɔn abɔfra na wohwɛ sɛ deɛ wo sɛ na wɔte pɔnkɔ no so no God knows sɛ pɔnkɔ no kora ne tena so bia ɛna kora yi kɔ na de adeɛ yɛ nwanwa ne sɛ obetwa ne ne nua no te hɔ ne yɛdidi na wɔn so yɛde no kɔ new direction new environment new family oni obia direction bɛn na kora obefa. This is where a man Joseph will be a different person. Joseph said, "O Kai, ne papa Nyankopɔn wa no kan ho asɛm kyerɛ no wɔ mo ntima dan mu." Enti mra wo ha na ma ne hu nyina ba ye no. Wɔde ne ho to saa nyame no so. Sɛ me mpa ba. De esi bia ewom sɛ na werɛho aba. Wantimi anka ba kra nkyerɛ ne papa. Ne nuanom kura no menim komodinti bi obebu so oh nti ada na moyɛ me saa trosem na afa amade na nso bɛyɛ awrehuo ntitimudia ɛyeye na mo atena na mo adidi na mo nua kuma yɛ de no kɔ na nso adeɛ ba ko ba na dwene mu anes ne papa Nyankopɔn Israel Nyankopɔn Jacob no Nyankopɔn wɔ se ɔde ne ho to no ho so eniti no onu hu sɛ Nyankopɔn no na sɛ wo fie nko na betimi asom no enye obro no so nko anye wasafo mu na betimi asom nyame na emum nyame no wɔ baabi a enti wo hu sɛ baabi obeduro bia no obɛma nyame ɛde ne mu kai eniti no adesua no ɛka kyerɛ sɛ do ba fom ho no mra na Moses beja Israelfo akɔ no otu omufo fana ayi anu de ma wo no o se na se mo ba bia medru bia mo so mfra urade a obeje mo sufre no wo mo akoma mu ne mo adwene mu eno kura mu a obeje mo so enti ayetimi hu se Joseph ba bia ne ko ye bia no se nyame no ana papa kan ho asem kire no wo de no ho to se nyame no so na me no mi enu tie kodru situation bi mu a so ye de ye to sai nyame no so anase ye de ye to ye ya akunim so that Joseph sa 17 years na ye de no ko na so hwe nyame a wo de no ho twere no no akire ye behu enema a ekomu enti wo sua de sua kese ene ayema me no mienu se sa bre ye wasafo mu ya enema ekoso ntententententem hwe wu a pandemic di aba ene enema ekoso de sua be na akire ye ahotoso be ne nya wo wurade mu gidie be ne nya wo nyame mu se de besi wo ya kwa mu bia no ye de ho beto nyame so David Joseph ne Nyankopɔn ne papa kan no wasem kire no obeye na kuchem na kwa nyina mu usi se sakraye bai medase yo medase da waya de pa na che say Joseph upon all the see when abusia mu na ye de ne kono ode boa no mutimi nya ahomegye wo Kristo hu se ode ne ho tro Nyankopɔn na ne papa kan ho asab de kire no ene ma na ahomegye yo medase pa se wa church musa ede amame yento aso na memra openi age so che hwe Joseph abasem ya tio twanumfoni ewo wutrimu na mimbisa o se Joseph oye den se adentina ofi se because so hwe Joseph ne papa penasem oye ka chire or something ya pam coat of many colors the amano ne papa obi anim se odo no wasan so da ye kura mpo se obeba abaye kin na ebi mu akotokoto no tum se oyobi anka na oye odehye pa woni fie anka bibi ekoso bi anka Joseph so what ya say but say baby a wokoi wadan yakwa
hwɛ saa mfoni no na sɛ identity sɛ ankasa yɛ mu die no yɛn hwehwɛ no wɔ Kristo mu yɛn hwehwɛ no Nyankopɔn mu sɛ yɛde yɛn ho to yɛn ankasa yɛn ho so a sɛ na yɛhu Joseph in terms of sɛ ne personal ne self worth no ne mu a ne mu di no yɛbɛkyerɛ mu sɛ Winnie Bismarck meda wase Joseph sɛnea wadi kan yɛaka no na ɔyɛ ne papa nti sɛ ne last part one born na but wohwɛ ne maame ankasa Rahel no dia ɔna ne papa nyi na yɛ ne papa onim pefe sɛ ne papa yira ɔdɔ no paa no ɛno nti na papa no so pɛnasɛm yɛnua no de kiaka ama ne papa apam kotu a na yɛ different color kyerɛ sɛ wohwɛ ne tibia mu paa dia ɛwɔ nipa fam wɔ family no mu no na ɔyɛ obi a wodi mu ba mprempren yi adesua no sɛ ɔbaa ba bɛyɛ akoa yɛtɔn no na yɛtɔn ne yɛdi kan no koraa no sɛ ebia na nda sɛ obi koraa ɔhɔ sɛ nkɔbɛdwane a hayi na ɔkɔkɔduru Misraim mu a yɛasen atɔn na ma ɔsaafoɔ panyina afei deɛ ɔkɔkɔdi efie a kyerɛ sɛ guys ne security ahodoɔ nyinaa wɔ hɔ a wodwane koraa ne ndwane nti amammerɛ asesa kasa asesa tibia nyinaa asesa nti na tibia a wakɔ mu no sɛsi a no sɛ wode ba nipa fa mu nti a nkandidasoɔ nyinaa asa ba sɛnea na adesua no maa yɛhu yɛ sɛ ɔde ne papa nyame yɛ ne nyame nti no na nyɛ saa tibia no mmom ɛna wɔyɛ dɛn wɔsɛ hunu mmom na ɔsɛ hu tibia foforɔ koraa ɛsiane sɛn because of sɛ wasua adesua afiri mu ahu sɛ sɛ onipa koraa gye wotum a na emu die ne sɛn onipa deɛ Bible sɛ ɔhwɛ ne etua niwa na onyame hwɛ ne ɛwɔ akoma mu enti nea ɔgye wotum a edi mu no ɛne tua deɛ mpo Nyankopɔn no ɛne nti Joseph esuae ɛde ne ho to nyame so na yɛnhwɛ kwan bɛn so ɛna bɔɔtu yɛn fo sɛ yɛn nso nyame esi hu yɛn fa enti yɛde sɛ yɛhu nyame hawa nyame si hu yɛ fa na ma yɛtuma hu hawa yɛsi di mu ɛfa menkenkan kakra ɛwɔ Isaiah etire ɛyɛ aduanan baako no aduanan mmiɛnsa no sɛ wokan kyekyɛmu a ɛyɛ mmiɛnsa no ɛyɛ Isaiah 43 verse 1 na ma menkan no brɔfo kakra wɔ sɛ but now this is what the Lord says, he who created you, O Jacob, he who formed you, O Israel, fear not, for I have redeemed you, I have summoned you by name, you are mine. Woyɛ me dia prekope nyame na ɛka saa asɛm wi wow ɛno nti sɛ wokɔ so na wokan a ɔma quotations ahodoɔ sɛ wohwɛ ma ayi a maker 3 miɛnsa kyekyɛmu dunso no so a ɔno so ka asɛm foforɔ bi wɔ hɔ ɛma yɛhu sɛ sɛ onyame na asɛn ato ne nsa afrɛ yɛn so na ɔde yɛn so ayɛ den ayɛ ɛma nti sɛ wohwɛ verse 3:17 na ɔno so ka asɛm bi wɔ hɔ sɛ they will be mine, says the Lord Almighty. In the day when I make up my treasure possession, I will spare them, just as in compassion a man spare his son who serves him. Enti onyame ene ka se wo ba onyame mu a onyame hu se wo ye nipa sonko nya se nipa hu wo fa eno ene hu hia mo se onyame hu wo fa ene hu hia enti okoso to ayen se ne ya ne huhum so eka wo no wo kan Roman fo a etedu na wo se ne huhum enwotwe di se mudu na wo se ne huhum ka wo no ena wo frɛ wo se wo so Onyankopɔn ma se na bi no translate ne se asane ya se wo ka tons na hiri baba ena wo nyame pa nya sa na wo tre na nia huhum no edi wo anim e kire wo akwan no enti wo se saafo no nyina no a ye nyame ma no wo na odimu e wo wiase mu wo na wo so Onyame ani wow enti Yohane ede ba na wie na wo kan se John 3 no First John no yeah say o hwe First John 3:1 and 2 no men kan no pe last one na men kan no last one em quotation e kire how o say yen hwe o say how great is the love the Father has called his children, the Father have lavished on us that we
we should be called the children of God, and that is what we are. Wow. Yen hwe odoko a agya no de adɔ yen sɛ yen no wa friends yen nyama. And Joseph story sɛ wo hwe a ohun wiase sɛ wiase ni pepe bia ofa. But Nyankopɔn mu nkuto na nipa nyinaa fi. And yen so ye be ya Kristofo ne ye gidifo yi no. Onyame ame ya te ase sɛ ni mu nkuto na mu die wo. Asase so nipa bɔ abodin bia sɛ na etie sɛ wo ye hino sɛ wo ye hwan wo na wo ne hwan wo fie kra na. Na sɛ nyame animu no unimu a enso ani nia o Kristo mu dia amapa no efi Kristo ankasa mu eno nti na wo se Jesus be hwie ni moja e de toma ye and imagine say wo kwato ade na se sombo a hweska wo spend wa ade no and ade na o yo Europe ankasa de ya na tede di pa ma hu ade Ghana de utimi ko na bia uti ya na wanya ni cheap because bia ni pa kwa na ho kire no e na otoma wa krom ade bia ni board ni bia no e expensive. That's a yesu abet me be hwie moja e na de atowa na e kire wo how boa wo so sa wow enti da se bi sa da no e se ye bi sa ye hon ne se enti sa ni anyame abeya me ye nyina no ye respond ne se so so ani mai se nyame ya ama no e da tin saka bi Brian se ye sombo nti ye tra pra fofo bi e da nyame an monyama na eno ne nsem a obi sa ye ba se so nyame se wato ye na bonte enti a na wa fa sika ne tse ne to ye enti a na mu wodi ne moja kronkron no e na ye ade hye ade a na ye nkan hu se endi ye sombo ma nyame nti ye bobra bia na ye mobra se fata nyam sompa se ne be ya fofo be hwe ensu ba so ehun no Kristo no. Yo, Medasi, I think say Oka assembly, which is very, very important. Say, so onipa esewe yo hinu so onipa bo abondi ana. In terms of sadno, say uwo tibia bi samwa. Futu ben na ewo homa. Ebia uhwe Joseph ase na yedi kankan na background no. Nanka oyo de hye pa woni fie. Ba hwe tibia wo okomu. Enti se wo no be hu se wo timi se ba bia na wo free ba fa se wo be free Ghana bi kra na ye bank manager na se wo ye yi na afi wa be pie kromu ase afi wo hwe level bia ye de wakoto ne ade a afutu ben na wo ho ma ye in terms of that. Me ya Bismarck asem wo kan no e kai me asem bi esi wo e wo Germany time ya buy mu na abrante no pepe no ye bank no ye mo bank na if you want to I say pano ye double we da as a student best we da stand we da phone akwanu su sa adenti na usu mama de bia na jwa ha ni pa dwinse che say owo fie no na sene na ni condition tie adwuma wo je ba bia wo da pa say straight na wo ba mu no okay ala na wra ho wow ba ni aye kan say Joseph ama sa situation na anche ne so say in fact say Joseph eka senka ni papa ba mu ono na ye ba odi mu wo nim se ni papa pe na sem eno nti odo no a nka de bia go besu but o shifting in mind no every ni pafam head kosi Nyankopon so ehun se nyame nkuto na se odo ho to no so a na se wo ka se odi mu a eye mu di amapa enti se wo ho na se nyame aye wadom asasi so se wo yo hini o se asasi so ebia uye npati bia susu nante fa won sati opo wow na me ma bati so because of say ene nyame amwa na da ho sesi ya kakabin sem nyina enkwese hwe wow but question be say so ya to odi won kwan mu ana ene na ehia enti nyame so pese wo hwa Paul say bibi wo pese wo hwa wo mu a wo Kristo Yesu mu enye wi ase mu ene nti say udimu ewo wiase na se nipa nyina kasa mo ho a se na James kan se nipa nyina kasa mo ho ya munie enti no ye nhwe se onyame mu no ye ni nyame ebe ye kama dan se nipa nyina bebo ya ba so ma ya mo yo medase ma ye nto aso na menko Elder Kingsford ho Elder da so ye hwe Joseph abusiafo ye hwe rehwehwe ohome wo abusian kabomu ye hwe se abusia etete pansamo a okwan ben so na befa so na wanya ohome ye hu se na Joseph abusia na atete apansam
nanso yɛhu sɛ ɔpon deɛ Joseph afam nyinaa watimi anya ɔhome bi adentia wɔde no ho ato onyankopɔn na ne papa ɛkyerɛ no enti watimi anya ɔhome wɔn nso menim abusia wo mu sɛ wobɛtimi anya ɔhome sɛ Joseph a yisa wɔn nso de ho ato onyankopɔn ya yɛka no ho asɛm yi elder ma membra wo so sɛ wo start na kenkan Genesis chapter 39 5 ne di ba nyinaa wobɛhu sɛ yɛde Joseph koduru Egypt no ɔkɔ Potiphar fie no kyerɛsɛm no di adanse sɛ wɔde nneɛma nyinaa de hyɛ Potiphar nsa afei Potiphar yere no ɛpɛ sɛ ɔne Joseph bɛda ɛma ɛhu nsunsuansoɔ de Joseph ɛkɔpie afiase wohwɛ a ɔhaw bɛn paa deɛ na de no kɔɔ saa ɔhaw yi mu na ɔkwan bɛn so na Joseph pɛɛ sɛ ɔbɛfa so na wadeal with saa ɔhaw yi yo sɛ yɛkan Genesis 39 no a mpɛ sɛ yɛde firi verse 2 hɔ okay Prɔfo mu no ɔse and the Lord was with Joseph and he was a successful man na onyame ɛka Joseph ho ɛno nti no na ɔyɛ ɔbarima bi a biribia na ɔyɛ biara no na yɛ nkɔsoɔ ɛwɔ ne wura fie because sɛ wakɔyɛ akoa ɛwɔ Potiphar fie yɛba mmiɛnsa no a ɔse ɛna ne wura no hunu sɛ Awurade ne Joseph ɛwɔ hɔ nti Awurade ma biribiara a Joseph ne nsa bɛka biara no ɛkɔ so sɛ yɛhwɛ a aha ne the starting point a ɛkyerɛ Joseph nkonimdi a ɔnyaa wɔ n'abrabɔ ɛfiri sɛ ɔde Onyame kopɔn di nkan nti yɛsan kan a wɔse sɛ yɛba verse 6 hɔ a wɔse ne wura agyae biribiara ma Joseph ɔde biribiara hyɛɛ ne nsa na biribiara ni hɔ a ɔgye firi ne nsam deɛ ɔbɛdie nyinaa wɔde maa no na n'aseɛ hɔ no ɔse and Joseph was handsome in form and appearance na Joseph ne ho ɔfɛ ɔyɛ bɛrima a ɔbɔsi sɛ yɛkan 1 Samuel ɛnwoma no a 1 Samuel chapter 16 verse 7 sɛ yɛwɔ twi no wɔ hɔ a ɛni twi no a menkan hɔ no ansa na 1 Samuel 16:7 mekan borɔfo mu ɔsɛ but the Lord said to Samuel do not look at his appearance or at his physical stature because I have refused him na ɔka Saul ɛho asɛm woto aso a ɔsɛ for the Lord does not see as man sees na baabi a mede masɛm no ne fapem no ɛgyina sɛ ɔsɛ for man looks at the outward appearance but the Lord looks at the heart nti sɛ yɛde ɛsusu deɛ Genesis 39 ɛka kyerɛ yɛn verse 6 no naseɛ ɔ sɛ Joseph was handsome in form and appearance na ɛyɛ akɔbɔ abura because Nyankopɔn ɔnhwɛ nipa sɛ deɛ woteɛ deɛ di aniwa ɛhwɛ na mmom akoma mu nanso ha no ɔmaa no da adi ma yɛhunu Joseph sɛdeɛ ne ɔsi teɛ ɛfiri sɛ na ɔgyina so aka asɛm ɛnam sɛ ne ho ɔfɛ na ɔgyina ne ho so nti no wɔse Potiphar ɛyere ani ɛbaa ne ho so ɛhɔ na ne haw ɛstateɛ relationship a wabuild wɔ fie hɔ ama yɛde tumi kɛseɛ ahyɛ ne nsa Onyame hyira no na ɔbɔnsam so fa kɔtikɔn bi so ɛde ɔhaw ɛɛba nti wɔse Potiphar yere hu no wɔse ɔne ne bɛda Joseph hu sɛ Onyame hyira no Onyame no ne nante nti mmerɛ a nsɔhwɛ wei baa no soɔ no twerɛ no ma yɛhunu sɛ wɔse wɔka kyerɛ Potiphar sɛ adɛn na wɔsɛ meyɛ bɔne ɛtia me nyame ɛtia me wura me master ɔhwɛ anamo a wɔne Onyame atuo ɔhyira Onyame ɛhyira no nti ɔhu sɛ bɔne a saa mmere temptation ɛba no so no ɔyɛ deɛ tia Onyame Nyame mmara no ɛkyerɛ sɛ wɔse thou shall not covet nti wei no obi adeɛ ɛyɛ ne wura yere adeɛ na wɔsɛ ɔma no ɛne no ɛkɔyɛ saa bɔne
nti hɔ no ɔgyina onyame asɛm so nokware a wɔdi ama onyame nhyira onyame ahyira no na afei ɔbɔ broni bɛka sɛ ne integrity because hɔ no wadan suban papa bi adi ɛwɔ fie hɔ sɛ yɛhwɛ verse 39 verse 10 no a Potiphar yere nyɛ da kopɛ ɛna wɔkɔyɛ saa adeɛ no wɔsi day after day da biara na ɔtaataa nanso Joseph egyina onyame asɛm so nyame no kɔredi a wɔne na nya saa yɔnkofa na afei ɔnso dane saa no kɔredie no ɛma ne wura nti sɛ yɛhwɛ ɛkwan a ɔfa so a ɔde gyegye no ho mmerɛ a wahunu sɛ onyame ɛbɔ ne ho baa no wankɔfa kɔti kwan ɔka ne straight ɛkyerɛ Potiphar yere he was straightforward broni bɛka ɛna wampretende bibia ɔyɛ bia he was transparent ɔma bibia ni da hɔ sɛ anamo a pɛsɛ wode me fa so yi ɛyɛ bɔne kwan so na saa bɔne kwan yi meyɛ ɛde atia me nyame sɛ nemmerɛ mu a ka bia yɛbɛ find excuse bi sɛ o nyamea menamni bibia environment no ɛna akɔyɛ saa namni nanso ɛnam sɛ onyame asɛm ɛda na koma prɔ so na onyame ɛdi n'anim nso ehunu sɛ wɔne nyame tu anamɔn onyame yɛ n'adamfo nti otie onyame asɛm sen sɛ obegu onyame anim ase ɛwɔ kɔti kwan a na Potiphar yere pɛsɛ wɔde no fa so yo medase sɛ elder wayɛ no saa amayɛ no kwasɛm no sɛ Joseph bɔ no ho mmɔden wɔ hɔ ɛnɛmmerɛ yɛ a sɛnea wokan anka sɛ nɛ nka wopɛ ahomegyeɛ kɛseɛ paa ni anaa meboa waba fie wo master yere aduane a wopɛ no ɔbɛyɛ ama wo ɛndɛ anka yɛbɛka sɛ scholarship saa na ndɛ yɛfrɛ no scholarship pa wo master yere two consenting adults exactly so ahunde anka saa na bɛba ne nyinaa ɔse saa ahomegye we deɛ mempɛ deɛ Nyankopɔn de bɛma me no mani gye great yɛntoa so sɛ yɛnim sɛ story no ɛde no kɔpie ɔde ntwa so de to no so sɛ wɔkenkan kɔ a ɛma ɛno no ɛde Joseph kɔpie afiase ɛda ɔpɛni kyerɛ ma me bisa afiase wɔnom no a Joseph kɔ ɛsɛn na ɔne afiasefoɔ no nso relate yɛ sɛdeɛ adesuane si kyerɛ situation a ɛde no kɔɔ ayi hɔ no na nka obɛtumi ayɛ arrogant koraa wɔ hɔ ɛde di nkurɔfoɔ atɛm a yɛ nneɛma basabasa fi sɛ ɔni fɔ ɛne ɛde no akɔto hɔ nanso onyame ba wɔhu onyame a ne papa de no ho ato no ho so wɔnya ahobraseɛ ne wɔdwoɔ mpo wɔn no fiase hɔ no Joseph no wɔn fa anamfo ɛma wɔn tumi ka yɛ asɛm kyerɛ no ɛma wɔtumi no wɔn tena se na wɔgyidie sɛ ɔka Israel nyame ho asɛm kyerɛ wɔn fiase hɔ ɛne nti no twɛsɛm no sɛ ewiase ɛnyɛ fɛ adusua no sɛ ewiase ɛnyɛ fɛ it's true ɛtɔrɔ bi a ne yɛ ma bɔne ayɛ kɛseɛ kyɛ papa ɔsɛ good is not always rewarded ɛne nti mmerɛ a ne namfofo wɔn no da fiase hɔ no mmienu so daeɛ na Joseph nam onim nyanyame ɔde kɔ nyame wɔ mpaabo no nyame da ne de kyerɛ no ɔkyerɛkyerɛ wɔn asɛm a ne bɛɛ mu no ɔka sɛ wo deɛ wobɛwu wo so bɛsa akɔ adwuma so na deɛ wɔbɛsa akɔ n'adwuma so wɔkɔ na David ka kyerɛ sɛ wokɔ a yɛayɛ dɛ kae me kɔsɛ the great controversy up close and personal aha no bonsam ɛyɛ n'adwuma no biribiara onyame ba de bɛsi wɔ ne so ɔbɛyɛ biara no bonsam ɔbɛyɛ personal ɔba mpu ne mpu ama wohu sɛ waba enti deɛ adesua no de no ɛba ne Onyankopɔn relationship no nyinaa na ɔbonsam hu sɛ saa kɔ manhwɛ ne yie a ɛbi adakye wɔde nsakraeɛ bi bɛba baabi onyame nipa wo biara no ɔbonsam no sɛ wobɛtumi de nsakraeɛ aba hɔ ɛti wɔfa kwaa biara so sɛ wo so ɔbɛmo ahwefo ma na ɔbɛtwerɛ ahwefo nanso Joseph gyina pintin ɔno Onyankopɔn kitahude ne Onyankopɔn abusuabɔ no ɔbonsam antumi abreke no just pass ɔbɛyɛ personal ɛbaa n'anim ɛfiri Potiphar so ɛkɔsi afiase hɔ no still Joseph stood firm aha ɛna yɛ adesua ɛkɛseɛ ɛma me ne ɔmenu ɔbɛyɛ boafoɔ ɛwɔ prison hɔ ɔbɛyɛ nipa na ɛnsɛ prison obiara pɛ n'asɛm fi sɛ wɔde Israel nyame no ayɛ ne busuani na wɔde wɔn nyinaa so ɛne namfofoɔ nti wɔn nyinaa yɛ ne nua no na deɛ a ɛyɛ nwanwa ne sɛ ɔbɔnsam
o se ye ne ne mogya ne honam na enya na emom ye de esum atumfo enenya eninti bonsam beye too close controversy kitahudie chesese no David akoye onyame han eno bonsam so ne ye dey ADC enti sa controversy na wo ho no ebetoa so a baabi onyame ni pe bi a hye bia no so yi nyame suba mpa ne di nko ade a obonsam ufesi nenso Joseph wampaba ugina pinti ne bre no so ye no onyame da ne di emo be ni pakese yo meda say yes sorry so no opening aje hwe Joseph asem ya kan hwe na busia se ne na zia tete apansam tama na ye pamata de ma no na owe nkokosere ne de na utumu se na ni jepa o na sa hwe se abrabo no sa ba low ya ba ko na ni nuanom ho na fe ya kire na ton na obedru Potiphar ho na nka na ese koyie ma no na oba no nso sa ma na ya sad na kwakoto prison hwe Joseph enne ye tami obi fa sa ade no afutu ben na wo de ma abusia ani obi a ono nso na abusia yesa ma ono nso ofasa mani hunu ni abes mak sa da fasi bi se o hwe Joseph abasemi ya odi aye case study am ya to be honest sometimes we hear story na abeka say bi aye nkran story bi keke but addition we na nkasa yesua no a touch me pa chente na me tie ni nyina oh say wo twa mfonyin ahwe say bi kura ye ma ye fi hakra keke na ye ko Ghana bay say wo free wa kura ase na wo be pa hawa arehotimi sheda shew kakra ne kura wo pa akwantu ma onse be ya ba no kura no bia amka ho no utimi say wo be dintitimu a titimdie na ya na areho na wo hwe say Joseph na ya ton no oh so we share story now it's like almost no your name ni feature achi and the Bible say maybe he could be shouting cry said daddy but that didn't mean anything because he was far na ye de ne akọ ye de ne ko ye nso so a ka ja ye nja no sa akeke ya se akwa kodi entro ase ato ne su biemu a oh na ayi kan say na pastor na wi ase nye fe but onyame na o he justice god no oh ade aye kan homije o hasisi aye ka sisi ano nipa famu no enya possible but se banyami mu a enya possible konyaku possible everything is possible oh because I didn't think make can say because se god ne hoto ne ho so nipa famu dia na kanyami adi ne hwamo but no nim say Jesus mu no de ahomeje e wo ho ma no enti se oda fiase o se otifio se wo ye die o onim se nyame eni di hene oh enti ne no afutu okra me man ne se ebia uni wa ha bi mu otete ya susu bonyame ku adu kakra susu bonyame ku adu because bia nyame nim se enti a odi ube pie ho min se desua no nearby future no obi yaba se because Joseph enuanum eba ma ne kacha nse mo de mo ton me se nka bia mo ton me keke but na mo de me kwa kwesi baabi ama onyame afaso aye mebebe foforo ebia na onyame ewo potan foforo bi ma enti na onam saa suahunu na ne ya me de nyina ne se o see all this experience unze wo hwe abusia tete apansam ne de ne ka ho asemi nyina abusia ne din ebe pie the giant of the faith na e ka ho asem Hebrews chapter 11 na was it yes because of the abusia no keke no pe say no but they learn from the hard way tibia bia omuko mu no omufa suahu wo mu etu anaman foforo enya adwense kramapa and the condition bia wo mu bia no fa no different thing na fa ben awurade ho na meche no fa ben awurade eno momu no na be ma ahomeje amapa na nya sa na sa wo kutwe nipa famu dia and the person me adu yamo obetete sa da pasa person nipa hu na nipa kase oh papa yi ana nyame ayo sei happen da na kwa hwe nipa na ho chiru sei yeah but ne nyame che nya se ye fe ho to no so na ne me me ho ja papa ma ye kra yo meda mwase agidifo se yemre no ayebre aha na yede adisua ne besi na mse agi pone ho kakra Joseph adisua no NC ewo ene adisua no next week adisua na etoso 7 na yebehwe
sene Joseph Nyankopon sa da no ho adi kyerɛ na afei obɛyɛ peni kɛseɛ na ne nuanom ɛto no ɔde wɔn mfonso ɔbɛkyɛ wɔn ana wɔmfa nkyɛ wɔn sɛ wɔde kyɛ wɔn a ɔmo adwene mu bɛbu ɔmo fo ana ɔmo adwene mu mu ɔmo fo sɛ wɔyɛ bibi na obi de no mfonso ɔkyɛ wɔ yɛ ana ɛkyɛ wo sɛn na wɔn nso wayɛ wadwene sɛ obi ayɛ obi bi ma ade no mfonso ahyɛ no ɛyɛ wo sɛn next week addition no ɛno nso ɛde no ho ɛbɛba Onyankopɔn ɛnhyira mo sɛ moayɛ so ɛne yɛn ayɛ sɛ addition baabi a wɔ biara no katawani na mema Elder Kingsford ɛnhyira so ɛma yɛn agyapadɛfoɔ yɛda wase sɛ woto nsa frɛ yɛn sɛ yɛmmra wo no ase na afei wonkyerɛkyerɛ yɛn wasɛm yɛda wase paa suahunu a wame yɛnya firi Joseph na brabɔ ne akwantu a wotu kɔɔ Egypt ɔhawo a wokɔɔ mu amane a wokɔɔ mu nanso woka ne ho ɔde ne ho too ho so no woma ne yɛ nkonimdifoɔ saa nkonimdie ne yɛsere wo yɛsere ama ankorankora biara a ɛnɛ da yi wɔne yɛsua adeɛ yi sɛ sɛ obi wɔ haw bi mu obi wɔ amane bi mu obi kɔ nsɔhwɛ bi mu a sɛdeɛ wotwitwa gye Joseph no yɛsere sɛ twitwa gye yɛ nuanoma yɛ ka yɛn nyinaa ho na wo nsɛm yi wotwitwa gye ɛnsiesie yɛn so ɛma nkwagye da no ɛno ne yɛkɔn do ɛno ne yɛsere ɛfisɛ yɛbisa wei wɔ dɔba Yesu Kristo Nazarene no din mu amen amen